Yeremia ti aduasanan. Asema efri Awurade ho ba Yeremia nkyɛn bra Babel hene Nebukadreza ne dɔm nyinaa ne asase a ɛwɔ ne tumi aseɛ no so ahenni nyinaa ne aman no nyinaa abare bɛ ne Yerusalem ne ne nkuro nyinaa akono sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Kɔna ɛne Yuda hene Zedekiah nkɔkasa na ka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie. Hwɛ, mede kuro yi merehyɛ Babel hene nsa na ɔde ogya ahye, na wɔra nso woremfiri ne nsa mfi, na kyerɛ na wɔbɛkye wo de wo ahyɛ ne nsa, na wode w'ani behunu Babel hene ani, na n'ano ne wo akasa, na wakɔ Babel. Nanso tie Awurade asɛm, Yuda hene Zedekiah, Awurade ka no wo ho nie, worengu afena no, asomdue mu na wobɛwuo, na sɛdeɛ wɔhyehyee adeɛ ma w'agyanom, Akan